Mommy tra kunya ba kunu. Before Basara. And Ram said in Nkomo bi. Ya mami ba ha se obi wakosa obi ba ya de ma. Ho nsema ye deja. Na di okọ de na asi. Mami das. En ran mi free ha ko na nwumre no. E na akora ne ge ne papa. Ebe bop. Di obebe opnum na me ka che nkora ne so mo kan jinsi mini wo. So mami odi tro. Mbacho na me mpesa me ne be kasa. Enti oye no se nkora ne se papa ne si chinchina me wo to mo frɛ me. Ene me sheda mu che kakra. Onu nso gina ho che kakra. Na mankora ne ko ma na kunya. Ti wotena ase no so wosre me. Oso me kotudwem pa me chew. Asem no mi meyimla fie na ye mesiesie no fie. Ti oka na mka ense asem ne de enya beduru mpanimfo ho awie. Nti mesre no. Di yire ni wonchiremu bia a wo mra. Se ne yire ne na migu nanimu ase a wo mra meka. Ne de wo mpanimfo ani. Ti me de omunhia me ha nyambo akina. Ani se me de kan gu ma me ba ya. O mama. Ye to papa ne nkrama na te ase se. Wo yire tumi nkan tu obi so obi o ye sofo ba. So odi nsuo na ya sore. Enwu na sore. Enwu na sore. Na yemna nkasa ma mu ntire fie se wo ma. Enti se ene yanti wo monka. Yenya ye bedu nachi. Amna ko sama no. Sante ma ho. Anansu man kwa he ho. Na ensuo kro no a wodi ye adwuma no waba be kire no. Ghana ha obi soli ani akasam ne de ato obi so. Ya soli ani akasam ne de ato obi so. Obi ye na soli. Oba yade waba nyame afa no so agye no. Kana se da nie. Waba be kan nchen. Wo so bere be kan moko. Wo se wo ma. Yesu enum kwa de be fa so difo. Kakra bi wo sasam no. Judge ye da se. Sabe no wa ankasa, wa me ankasa no. Enne ye de wase. Na obi ntimi enwo obi adwuma wo ma we mu. Obi ani tum wo ma wo so go obi adwuma. Adwuma na ma me na gu no obepija asore no. Anye se chi na ahomache ko. Ye betu na si ho. Se ma me ni kwanti ba ma na de ne se bo pa ye. Otan hunu bi ne ta ma me no. Na why you want se obetwa aturo de to ma me we se obegu na asore. Because ma mi odo ana onyade ma oba na obo mpa ye. Ana odi sa oba yale. Se nye huhum asem a ana oni ma mi dia prapria. Ana bibi na damu ntana mu dia prapria. Aka wei yensa oba yale. Ni yensa meta me hunu mani. Die nyere sa. Me say we ye ntwe hu twintwan. Enne ne kyena. Se ma me na ma yenim kwan ya me ma so ma me afa so. Na ma me wo se emra e wo kan ha no kwasem. Wo bi to bi kasam to obi so fa na wo sa fa che se. Wo sa na me so. Wo sa na me pa che. Je ye bo pa ye. Enwu na so ye huhu mu de. Eti omra. Ni ye hu obi wa sa. Yes, o pe bi o me de be ma no. Dabi. Ye hia na ha. Ye hia no. Ye hia no. Anye se che di ni picture. Baby o ti nyina. Ye di picture na dwa ye nyina be go TV so. Ye di nyina be go TV so. Ma chi ne. Na ma chi se so kokram wo fie. Se wa ma. Enu fia da wo niam nyina ye nyina be go apure so. Wo ti mi tra fie to to ya mpia. E ko pa cha wo. E di se wonu no bi ti wo ma we mu a. Ni afa ni ma fa ahyebo. Ye de che se de ye so pa pa ye nam kayetia. Suba ba no. Good in pen ma say. Allah wallahi. On day in court. Yes, enya ma mi ma me wa homa ne so me ne nkodi nkomo. Okay, yo. Mama ye ne ma mi ma me ni nkomo se enya na homa no so.